For an NCS be more sahini, and I don't move me. My son was a Debiara Menama Missia, and near man, and anum, I just share Beno, the baby made you como. Now, made the baby buy a benna a buy cherry dagger. Yenu about Nanaki for Suji abo, or boni ba and also share baby near you two, and a benning in an say, was a coupon a dani to Tunya Cabiani, and more comfort could ye. Na ochese ne nana edi konfo aku na nana de aku na okom boso ma efre no kopo na kopo de mpanyimfo ne chese eyampa se eye boso bi chese yewu ebi ye mfantum bebre eye na emom nana kafo sugi abo ma enyanti asese ne nana edi ko aku nana oye konfo ntini efre no konfo aku na boso no a okom wo mo no ba ku bi di kopo se kopo ne ba ne so a ade a na wo hu ni se totonyaka enie yakase totonyaka se na totonyaka tie so emra fo de dani ni bra fom saa we ni totonyaka ye ensu a ewo adwaye akiri aha ye sabronu mu ewo hafoano saf nti ye ba na menya saa de nyamse me de be kirem eti so no mu dware no na se enye ba bi pa bi amfa na betaya ni afren totonyaka saa na efre no na we no emrokoko ta be didi mu pa ansa na me be kura ne bi wa ha na mu didi mu eti je na na krefo so gi abo che ne se kopo na ye bosom no na da ni totonyaka we aduane e ma okonfo akudi na o pese o che se okonfo aku wo na se ne bosom e frɛ ne kopo ne ba na o de na no be bo ade we mu na odi ene mo mu hunu se da bi ye na ye mami wo ho no na nye sa na otie ansa na bo so odi sa de we na ye bosom e kopo na aba nti a o titi sa totonyaka ni die etima o hihye ebe ne adutum na nsem kan wansem no minyo opani bi a na oni minya adwen o kira adwen fufuro na be ye se meba abekye mfi se ebe eye figures ese onya ne ma agihye be no etiwe totonyaka ana okonfo akunu ye obi nyana ana bosum na oma okonfo akudi totonyaka ne efre no kopo enti be na medi kan de bra mu a na meka bibia na mintimi mfa nkyere mu no ene ne ma ba se mede totonyaka ne ba be chem ti be ni nie osahene muni machi e wo YouTube edi ni osahene asore ba epia o